We Omaima, Yasan, Emma Munina, Moshia, be Moson for an KUSI, or Board Mensa Brampa, and a Massan, and Moshia. I want an KUSI media and then an KUSI TV. So, or for Tribe me, not Minuna, Yemfed media watching the Kamisha, Yemfa Embro. A media, ya the bro, na a yakin cansem, and ya the bro, debia, I want an KUSI media and an KUSI TV. So, it's Tribe me. Yet so, Ewa, Asante Nkabom, the kind, na we are the Asante Nkabom, the Tosumi, no, so, Edia 12. So, na Asante Nkabom, the Kano, say, Yadru Babia, a year at the year Tosso 9, I heard the kind. They say the Asantama who do Nina, Conwabum, and my bra, a year Nana in Tim Jackery, Yawa Denchera, a hene at the Yedo, the Bofu, Ama, they say the Wakwabisa, Wakwabusano, the Wati say, Enche, Asante, Eba Betwash, so, Tidian Obey, yes, we in say, as I say, Nanama Confor, ye war a year Denchera, Yedemwa, now which me it was Asante, so, Esa, in Jesse, the Aquacudrono, na Adia Dikain, Adia Tosso Naya, Hudi Dikaino, a my year chas until who she are not see Asante Nkabomu, and yes, Sikajano Hon Samono, and the I am sheer Eba Beto one so. Doma 4 eti ya pe wan twentwen kra ena wotwe watu e de begu Asantefo so bie wo obi a weprepra efra kono e de ahopre eba nana sei tutu eho we omanma asem sebe ye hom so nkoti ya boafo nkrato ne ba ye de eye akenkansam ne de abro ne ka wo se enyo bi adavroma ene de wase mu a ye de sa adwuma de ye de ebrewo ewo na KUSI media ene na KUSI TV so NK executive barbers esu mu pa de ba bia be yuti ama ho aye fede NK executive barbers ewo pachina betu junction so pe owura eye pachina betu kurodua de mu a unsabe nkum so eho ena NK executive barbers ewo afi adonko bi test limited omo so eboan papa de wo product ne de dodo na ne wodwa so a ibi esimani mu ha na adonko premium energy drink no eno no ubia etimi no bi meyeye sofo nom kremoni nom cheso obi biara etimi no bi meyeye afi ye wo adonko 1 2 3 eno so nya bi bobo bi etimi ma ye be memu na adonko black no so ewo ho pani de pani na adonko atadwi ginger kekaduru na atadwi eno wode yeye ene ye wo adonko hand sanitizer enso ho a eno ye de boye ho ban e de free ye coronavirus ho odofo bomode ne kodwaso ne pebia tra kwan na wonya bi a ebeboa pa ye homeso ne akotie won krato ne ba ye de eye akenkansem na to also. Penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia me busa say asante efri hen ebi mu kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante man so ebi mu kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edikan ne ba ye na enyina na emu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe mede GP so obeka me ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mupa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State.
We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, Omaima, Yasan, Emma Moshia, Afe, Yemfa, Akinkan Semino, Emfa, and 12. So said the medical cano, a man would war, ya, a Asante who she no tea, pet, say, Asante, one woman, the I am share now, Babato, so now Doma, if was almost saying, na Doma for any Asante, the Babe Bunny, Emma Sisi, the Imun Crano, and no, and bra, a year, Kumasia him fee, and ye we. Okufuni bako efra konoba na uduru hod mono wada nana no chi ase wayemre bie wose nana da nana no chi ase wayemre bie gudomafo so ene mekan nana se tutu je pankran no se abranti asembe na aba ye kwa na okufuni se nana ma wo mo se ya kadomafo agu ya pam wombo amwo de wani ahwebia ye bia kire se eme ha no mo ba bia kra ehwa na se tutu se na nanma samanfo na nanma bosom obiri konfo medamo ase afi na ahota ba ene emekan komedie ho asem no enya aduru kumase abonten da ma wotwe momume ene ahosepe eba ahemomwa no efiti ase ebo ose ene emei adwuma woto na nyansam ketwa ose ye o trade ampo we ye da wasio ye da wamsiameu ye o ene yate dende atadwe ene ante dende atadwe ene ante dende ye mekan asumunya hene dwaben hene mampon hene ene ahemfo aka no efura kono ba ahemfie obompintin egurukiti ene agoro hodo emema ne ma ti wo hugum ediasa ejewani na wana na dwabe hene sori ye no se na atu utiri nkwa na atu eje ne so ye oburu na medamu ase wana dwabe hene se na asumnya hene manka sa dochi ehu na asumnya se ampa o kan me se ya do ko no hihye so no na misuro de na mi hunu ne se domafo no eto o mankasa atuo mpa wose efura Asante mpasua so nti won de wa makudie na emum obadwane wa na dwabe hene se nana sa no cheka se won de wonye dombi woti mrebie gu won so ema akono wo mpo medwene se na se wososo dae wa na se tutu se medamo ase ye be sheda edi ho ehurusie wana mampon hene se akada nkyira minim sa no che adawroma ye betwia fa won so wana dwabe hene se anochi abiashi media entim jakari dwe enti eka menko a nanka ye ne wo e de akwakọ boso ama ye hunu ne esusai ebefa ewa ena ahenkwa eba nananum anim obeka asomsem ekire nanase tutu ema obofo no ekọ na de nanase tutu kan ye ne se nananum matesa abofo bi firi de nkyiraba moma yemfrɛ won ene ahenkwa akɔfrɛ wo mo obaako so ya wakasie bi
ɛne abɔfo eduru hɔ ɔsɛ nananom yɛ mamakyi o na nananom ogye no so yɛ nyado abɔfoɔ ɛyi se nana tutu maakyi o na nana tutu agye wɔn so yɛ nyado ahenkwa moma wɔn nsuo ɛne akyia me abɔfoɔ nana se wɔkwan so ɛhɔ na abɔfo yi sɔre yɛ ɛne ɔsɛ nana kyia me tie ma ɛnto ɛyɛ nana tutu sɛ nana ntim akobansia jakari denkyira ɔpɔpɔrɔpɔ ɛne wasoma yɛn nana na deɛ ntim esie nie wɔse munim sɛ wɔno ɛna ɔman no wɔno ɛna wɔse empuna epunu na deɛ ɔpɛ sɛ ɔman asante tie ne sɛ wate sɛ nnɛ mo sɛ mo aka mo ho abom ɛyɛ nanso ɔpɛ sɛ mo hunu sɛ akoa biara adwene ɛwɔ ne wura nsɛm enti anka mofa saa adwene no na ɛsɛ sɛ mowɔ ofutufoɔ a ɛnka deɛ na ɛsɛ nka wɔka kyerɛ mo ɛne sɛ momfa ɛnkɔto mo wura anim na wɔma mo kwan a mo ayɔ yɛ deɛ mo ankasa mode mo tumi na ayɔ wɔse mo hunu sɛ otumfoɔ ɛworɔ kawa a wɔworɔ fa bɛkyire enti ɔpɛ sɛ mote sɛ saa nkabom no ɛnyɛ deɛ ɔma ho kwan wɔmpene so enti monyae ebie wɔse wate sɛ moayɛ sikadwa ɛde ama mo hene otutu ɛno nso deɛ ɔpɛ sɛ mohunu ɔpɛ sɛ mohunu sɛ ɛnyɛ ahyehyɛdeɛ nyinaa na ɛfata wɔ nipa edi brɛ modane deɛ bɛn yara a mohyɛ n'ase ɔno ɛnso ɛntie sikadwa so nti ɔno ɛna ɛsɛ sɛ wɔkyerɛ sikadwa soɔ ne sɛ nti yɛfiri ha no mo paa momfa nsoma abɔfoɔ na wɔmfa mmerɛ no ɛwɔ dankyira ansa na adɛ kɛseɛ adu ebio wɔse wate sɛ mu ebinom enwinwin sɛ dankyira ɛgye wɔn yerenom wɔse ɛyɛ na ahometeɛ ɛsɛ saa adwene yi atumi aba mu tiri mu ɛyɛ boni ayɛ nso na ɛkyerɛ sɛ mo mpaa de pa deɛ ma wɔka saa ne sɛ mo nyinaa yɛ nkoa na mo wura no mo pɛ sɛ mo nya adehyeɛ ɛwɔ mo musua mu na ma mo anya nipa a ɛtena mo nkonnwa so a ɛbɛyɛ fa na mo tie atua ɔsɛ menka nkyerɛ mo sɛ apaye pa ɛna ɛsɛ sɛ moyi ma adehyeɛ a agya wɔkyɛ mo adehye ma no afei nananom menim sɛ obiara hunu yawa kɛseɛ yi deɛ nana ntim jakari ɛse memfa ntom w'anim ɛne sɛ mo afa mo ho adi akyɛ baha ɛwɔ dankyira esie gya wɔ dankyira ɛna ntwuma ɛnso wɔ dankyira enti wɔhwehwɛ biew deɛ wɔhwehwɛ firi mo nkyɛn ɛne sɛ mode sika akɔɔ ɛbɛhyɛ saa yawa yi mu ma ɛtɔ enti wɔsɛ memfa yawa yi ɛnsi dwabere mu ha edua kɛseɛ yi ase na monhyɛ no ma ebio nana se ne tiri ato nsatea na yɛmfa nka sika futuro ɛno ho muwie a mene me nuanom yi ɛmfa mmra dankyira asɛm a wɔkatwa atoɔ ne sɛ mo ani nsɛm yi so a wɔde dankyira ɛbɛba mo so aba abɛtwe mo aso agya otumfoɔ kyea me sɔre yɛ no ɔsɛ otumfoɔ nananom sɛdeɛ ɔbɔfoɔ wɔfiri nana ntim jakari ɛhɔ nom ɛseɛ no wɔsɛ nana ntim se yɛngu yɛn nkabom yi ɛfiri sɛ ɔmaa yɛn ho kwan ebiew yɛmfa sikadwa no mmerɛ no sɛ dankyira ɛfa asanteni ebi asi hɔ a ɔma nyɛ ne ya ɛfiri sɛ ɔbɛwo adehye mma ama no afei wɔse yɛmfa sika akɔɔ ɛnhyɛ yawa yi ma si yɛntie ne nsɛm yi a wɔde akoraboɔ ɛna ɛne yɛn ɛbɛkasa asɛm yi ɛha adwene yie ti nana mampɔnsɔre yɛ no wɔse nana atu saa nsɛm a ntim jakari ama wɔde aba bɛto yɛ anim yi nyɛ nsɛm a anka ɛsɛ sɛ wɔka koraa mpanin se nkabom ɛma nkɔsoɔ ade nti na asante deɛ wɔka ne ho bɔ mu a ɔnte aseɛ asikagya kofi koraa yɛ a wɔse yɛmfa mmerɛ no sɛ wɔdoma nkoma paa ɛnka wɔde ɛbrɛ dankyira nti yɛde ma no a ɛnyɛ yie deɛ yɛateɛ hunu yi ɛkyerɛ sɛ ntim jakari mu yɛn ɛhunuhuna yi nso nana ntim jakari ɛhunuhuna yi nso ntim jakari sɛ wapam ahufoɔ ɔpam ahufoɔ na wansane a ɔkɔto ne bɛɛbo
What a job in sorry, and was two for me a dark way yadom. Me see as someone in Nana in Tim Dakari, as Mamma, what they beto, Asante, my enemy, actually, Bua Womuyan. Nananum, meka nananum mani hunu se, sa crab one and Tim Dakari pa. Menso, midibi, ebeto one denture ho. Nempenina, say more brew, and the one and a naman point, San sorry, and was say, Nanetu, Menso. Me ne dwabehne eya adwene ehenkwa Moses abongu ya wanum muntwetwa asomafo no nsatea engoso na wonfa nkwakire intim dakare se Asante sika futuro eno no afi domerema ya woka abofo no ho no munya ne kwan na ne nkrofo atimi akwa amane ehwa ena nanase etutu ese nananom afi ni ampa munyina di obuo ye intim emu Asante ne ho adanse Asante aye anumum ache ya ye hufu ache ende denchira pamo yen ache inti esese ye yembema edi ekire no aboa no edi ahometie na eka ye ntime ntena ho mu biewu yese me ne me man ebetoa nananom esene se ye di ehu ebemene kase ye nti moma anoche emra eli oguso kasa na ohunu se nana anoche epue ewa na acho se nana utiri nkwa ewa na nana se tu ese ya assume obiri konfo nana anoche se nana enani yeda ese se o ma nigye ehye wakoma so domafo atu afiri ho no kwa chirichiri Asante aka wagu afi atodanchira enso won de beba ewa na se tu si okonfo watenkra ifiri ye danchira ba no ena nana no chese nana matini nyinara nana ensuro da boso na davroma ye bedi wonso ewom sa asem no ede kakrade enso se nipa bi epini wontirimu ede won ho ma esa for ba ye bedi nkudim wana nana se tutu se okonfo wo se sei ena nana no chese nana me se nipa bi ede won ho ba afode ma Asante man ya ye bedi nkunim wana dwabe hene sorry ye no so okonfo de ebe ni ede ebe ya for bo chire ye mu nana no chese nana ansa na nkumdie beba no esese meye anyankomade ahodo pi emu bia nso jese ye de onipa ena eyo akwana nana mampo hene se okonfo cheche anyankomade ni mu nana no chese nana sesia yamade nchira ehunu se ye po kun esese ye akofo ni nyina dware yakuduro eno ehu ena esese minya eye onipa ya mesoa ne yawa enanson sa onipa no enidi ennom sa beredi nyina no mekọ akwawere onyame ani eduro enanson no so a yebesie wonipa kro no enimu no ya yawa eni eduro no esini nsemu sa bere no na akofo no ebedware eduro no wana nana mamponse okonfo enti wonipa bia de ne ho ema eyeye nana no to say ane nanso esese wonipa kon no efiri nana se tutu ebusue mu wa na dwaben hene se yeyachi wonipa foforo ho behia bie wana nana no to say ane wonipa foforo ya yede no ebeye enyankomade amade nchira emema adane ma sabeti mrebre egu won so pe obedane se ema na wote Asante otu a wode ahobopo edwane ewa na dwabe hene se okonfo na aforebo a edi ho bio no nso ewa na no chese sa aforebo etwato ne de esesa amantuo numunumu obrempo baako na esesa wode ne homa esesa yede no ekekere sa no ye beprapra Asante musuo nyina ego ne so ansana wamia na kotade obedi adonti mu esesa wotutu atuo nso esesa okuta etuo ya wapoma wono na atamfo de behu no ekane wono nso ebehu won enso sede maka no eni kwan se wotutuo enti obehwe won dia mo watu tuo se wotutuo na wotope na ekire se wode ne nkwa ato Asante man eti ye ansa de se Asante ema watuo su enam ni wuo no so ena Asante nkunimdie ebeba wa na dwabe hene se okonfo de wu kan mu bia anye den okwan bia ye befa so ye nkunimdie beba no ye befa so
na mampo hene se nananom me de sede maka no me nworo makota de yi kosi se me de wo kon beto ne ntim jakare e wo de nkyira me tu abofo ama wakọ boaboa won me domo ano abreme ena dwabe hene se otumfo se ntim jakare echiri enipa bi wa Asante a na enye obia se me adakwa yi adom se ntim jakare etan obi etan kokọ e wa Asante ha na enye obia se me adakwa yi adom na nanom me da mo ase se enne moama yafa adwene se ye di atuo ebeji ye free osom ase obema nsinsuo mansan waham ende yafa adwene se de etie biara ye be pusi ye ho akere de nkyira nananom ye be ma me kwan ama mato wotanye ntim jakare etan me so no ewede ntebe de minyi makotade ekosi se ye ne de nkyira e de be fe so wana na se tutu se nananom me da mo ase ye be sori me sere se obia nko yapaye na wokyina yehia abosom no adaworoma etu ho akye esunsuma be hye yebu bi mu na wode no ho abo afode ama Asanteman obia nto ne nsa achi enko ne mamu na oma onkose ehofo se onkantoa wie omaima se de da yekoso ya de pitiri asem wa ba no yise nkunumdie betimi aba de se de okonfo anochi asie no gise nipa bi de wo ho bo afode ansa ne nkunumdie aba Asanteman mu asem sebo wie ya homaso na ye de si ha na Nyankopon ya domo a ye besa hia bi ewo na KUSI media na KUSI TV so ye de dwuma de awato ne din ka mehwe ye de abro mo so mfo na KUSI obodo mensa brampa na be de dwuma de ho chia me makrao Empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a me bu sa say asante efri hen ebinim kire say asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so ebinim kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene ka wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edikan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa kan cancel me nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye.
Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703-760-4979 or 0814-264-1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV.